Arefo yama mu nyina kwa aba ne mfa mo mre nyansapo kasa mfonyine so nyansapo je so mame wo si yesane ne madwemba kwa so na yaba behia no epo asabie kusabie kronto enyansafo boye no mo bo ne nyansam no je se madwemba nkwa ne timisane eno ene yafade ato ye ho so si ye beboa na yesane saapo no na yaba abemu abibimu amehuni etuom na ye nyina so de bia boy kotodwom e de abobra enu nti enei yasan mo de asia biemu a amamre amanne ene ho mpempana ne ma eboa ema ewie peyo no eye botaye no eno na eguso a yedi ho enkomo yi na ye ne wo ba panyini bi edi nkomo e wo kura friends tunkum so efijase motom heya asante mantema na akomu no wanyini yie a wo buru finsia bi okono e wa akomu no ankasa ne mfie so no wo buru finsia bese wo ha ene adu no na ye ne yedi nkomo no odi tudwa sesebie kusabie kronto tewtuam otwe nkodwa ne nwomako enti ene yie enam na bi so ena obedi se adwumadi se daachi bi oni hono a odi nechi e de agya ne nana bi eno ho nkomo ene ye bewuramu ne ye bisase so etesei oba panyini wadawroma ye mu akwa ababiem ne do abanyansapo so na yasre ene de ni ahobrasie mu se ekwa da ho a ye pese ene wonana edi nkomo kakra ekwa da piao ye da se arefo ekwa no matena maye ene na ye nkwai arante na umpo muti sei ho ye pa ene mu akwa abanyansapo kasa mfanyini so mejimo so ebra me pa ocho na wankasa udin de sei o mi ankasa medinde na nadakwa wadawroma ye no abere we bo nkomo ose ne nana kan ene wo ne neinu se bibisi na oni hono a wo ana wo ye ne nsi anemu a wo betena se na wabo adwuma se de waboi no kora sem bi se ewo musa no kora wo mu de oka na no kora etesanso no kora wo mu no be ka se abrantie be ma mo fe 40 se utiteja wanim dedwa na kom de nkafa ho be de tenese ade no ye da ya wo watum ana wa bepiem nti onso ntimi nyi ho mfiru mane nyi yisa ebise oba na ade bia na ye chanka onso nsa be kan ode ti se wi no ho de na onso sa kan ode ade o ho no nti obamumu yi unu ho se wote wo nana na ase na wusu akom mabamumu yi na mabamu zu mu da menu me onso na ye nhwe wo mfefo yi wo mfefo anu mu si so no mo groye ko suku eni ade ni hu se wote bosom kase fie ntese yi sei na twakan da wo no mo ntamnete we na abo akora ma sese o mu hia me a me mani die no wo soro pa enti efa ba bi no bo abo ame ne no eni na chese wo mo ben wo dodo na etewase mo na atemase dodo na atemase efi se senya mepe enti mo na atemase enti yanhwe onso sha ase sei mfie be sei na asha ase di wabere wo echi me de di na chi mintimi hunu ache na mani Freddy se wonsu swate se de no no nsusa na ma di na chi ache pa ache eni ne na se wonsu wabin wom se ade na no na mabeto na mba de oye nso no ana mehu na mehwe na meto aso tete se de ono aye na nti won kwa asori da wo makwa sori da no jaye na me jaye se de o kana me ba fi ayi me di mani afem mehu niema ba akomienu bi mehu aboa abro no ma wa hanom ne dwumadi wo fi ane se ne dwumadi ne se bosum ya na akonfo ne asofo ne bi beje na businessman fo beje ko nti se nipa kro beje ya na ode kwa ode abo ne bi ba na abekasa gu no so na ode ko sumampani ne dem o kasa gu no so no agya no ti anu ne begina bosum na obeje no anu ne eye ne nyina nimu wa hanom ti dem o na bos abro no ma ni tu ko ba edidi gu ye no na won so adwuma na ekoso saa
sanity na se onye aboa boni e wasi wu abontena the more na wo pio didi koba no na wadwuma no so emu tere na wa so wo beji koye asole emu tere wo beji koye abosomsama konfosama emu tere odi kodi do a eno so saa ne mu tere saa ne ntina wo mo wa afi yenwuram na yenhwe me ba ye ade ba kwa masa hu ene se me hu se mante kwa ne maba bi ene adome bi didededa wo mo nan a won mo ewu fia ha yese won musua kom akom e ade a obi quantity mu a ama ye kire no etesei on se akom no bosom ne kanwa enya se kan wa wawio ene obi ye ya wasemekom so akom ne ye mu nchichemu miensa ye wotanokom ye wo asuomu tano ene ye wosuma akom so enti se tano akan ana se asuomu tano akan wa untimi mfiti preko pese me kom saa e wo se wokọ na nipa wo kom saa asuo ana wo tano no bi e de saa nduro kan e kan bosom no na ye bosom na tima be kasa bosom na be kire machiwade ene mapede nie ne ya kire nse bosom no sei so na nye so ofiti a wo se me be kom e wo se ye tete bosom no ye tete bosom ye tete nipadua no bosom ne ye be tete no nye nipa na waba no nye nipa na wa da bosom ne ye be tete no nye nipa no ne ye be tete no so e say bosom de afa nu wate asi bosom fufura wate asi wo na wo be kire na ko anye na kan ye de oba onye ne saa nyama nyina enu ti na akom kan obi a ye de no kom obi se won tete no akom no enye nipadua na ye tete no aye bosom ne ye tete no na afa se nipa no so ama wotumi aye adwuma ni sa pepepe jo akomfo ene binum wo ho na tie se komfo akodwale obi yire ya bona deja kogina nsua no ye dware no wayi ne baabi ne baabi komfo adware obi yire dware obi kunu on sa da me di kan aka kire no akomne na dane life bi so na komfo kura de wu ni kwan ese obi bakura na ubde aduro sensuo se wo de na ekọ dabi ebi ni baabi a komfo bi na obeyesa onipa obeyesa bi na obaye komfo papa yes ye ukotoa komfo bi anu se e wo se mi dwade wo obo ho adaja e wo se odwane obo a wo pe onu wa bibi no onye komfo bi na obetima yesa a wo kom bosom pa bosom ne behwe wo se yesa ade no eniko asa wo ye wie kre di wo NYANSAPO e wo asase iso so wo di fi aka bosom no enti obi otumi yesa din bi anye komfo papa obi na oye komfo papa wonye komfo mpo no abaye komfo papa na wo ka no onkom wonye komfo hweini ne so ono onkom wow yenhwe we so eni ba ko asa akwa bu mu fasika bagiska medem wo moti a onu mutimi ode apemba ebe ne empemienu ode empemienu ba ebe ne empemnan double money said the English broni kan e wo hopa e no krampa ebi ni baabia de etieni sabusum betima boa usika ho se bia eye wo na adum yam no kasai na wo bosum wakoduru baabi watu kwan ahokyera koto obetima gu nsa ye nneoma bi tansana mabeduru baabi o ahokyera to me nya lolo fe nkofie nti boa me na mentimi nko obetima ma wo sika betimi do ayo lolo fe abesi fie ba de ebebro so de bi ni baabia not tio wo de wa bibifo yemfa nkwa dwendwen nipa na chefa 50 million beje 100 million ada na ene de wo de ko no nya no onyi 100 no 150 ni mfiri no 50 no ma ebi ni baabia de obeka bia konfo kro na wagine wutumi so betima o mra meme se ebi ni baabia anka Ghana ebi no anka Ghana ba be ko bosen abo ebi ni baabia omuni na aya zanfo nko a me na me ka kire bi ni baabia ni wodi a na sikaduro ne wo sikaduro a wo kan on se oman bia ni munyame ene oman bia ni bosoma wo yede ni due oman no saa sikaduro bosoma na mo ka no ebi ni Ghana ha o Ghana bosom bia no edi nipa moja so ebi ni hanom enu ntina so obehu so obi ya saade na ye
bosom foforo akofa no firi oman bi mu ena de na bedue oman mu ya so obi betimi akofa bi aba ama etimi ayesa adwuma no eno kura Ghana ha bi ni ha untimi fa metena Ghana ha sika duro bosom Ghana de oso woye bibia woye torofo ope wabu na ese obi ti beebi se meye sika duro na emo mintwa moja woboa ope wabu odo bekwa koduru tam bi se afi obebusa wade a untimi nye na de wa wasa akoto amanim ebi ni beebi a sika duro bosom ni Ghana ha beebi a bi ni ho omoboa untimi kura so ubon so obi aye saade na no ko man fufuro mu na koye saade no waba na mu enye Ghana ha esanse sika duro bi adi moja sa pepepe do beka say na aboa moja na me de be sika duro ama na wi obi a do beka bia woboa we trofo na tie ni yo bosom na de ade na we ma no waye de na ama no to nkokukuru sika de ma emfamere woni utuwe menye hwe ma uni wodo bia ma menye adwuma bia ma wo hia me ase gende mile ko me de aponche ko ma okum oh ya de aboa moja na jiska ebi ni ho ka Ghana hwana no ho be kire no ene ya me kwachi na ntwi fa kwaji bie ebi ni ho obi a me de na ntwi be ya ma me do dwan woboa obebu to obu aduru mre bia wa de na nsensi ye eye papa yode ne bako ye wa jiji na de akwani mu anti de be ba nsa fa ne ba ne bela fa ba bela na fe wo de ho akoto amanim omoboa ebi ni ba bia obi an hwe no na no ho so na enti womo a ya boda ho ne yiska ya twabo frem ne yi ntoma ene sa nyema ni nyina no enye no kore omoboa papa ebi ni ho enye wu ntumi nyenti na wo o da bi se me am no kasa yi konfo bi anime konfo bia obobo midin bia woni mi bia na wo kome ye nche konfo bi anime so ye ni mu dia ade no kure wom ana on se efia ha na ade ne yetete ade enti ye ma obi mfa ne nna ma fo ne ma mese no on se oba ye nwanwa sabro na nya san fie wi tu firi se wo fa sa akwa mbone no sanko te wo ene obi koma woni na otwemienu no ya leda obi koma woni bosome no wawu busa ho se die ntia ubu obi apu age ne sika di no obi a okwan ofaso nya ne sika ene obi a okwan ofaso sam ne fifire nya ne sika obi me no kasai obi na ma wiem sunsu oton ade obi na ma wiem eso niema ton no abebre no anya na wo de dakopa die dia ufiri se be nhira ma no me na apa ma hu na be wuntam enya se mintimi nye se ade no se wo ho ameka kire wo obi wa pentoma wo ye firi ntoma ya pamata aso mienu na ode ne se ewuro mayi kenten wo se midin su oguma ko nso oboa ya kenten mienu derika no mde roba asim no mde wi ata aso ne nso ogum enti so wo se wo de kenten ko nso amonye de kuta ne firi nso man kenten foforo ko nso so se ni pa so wo yiska bag ro de firi fie ba anum ada na num na obe yiska monto bag foforo ma na onyi no wom ebi ni ho papa ebi ni ba bia ti we nyina ye nada nada no eno no mudi gu akoma nim ase ne so obi bi koma na obi bi di akoma chi a na ne nkrofo mpene no sa o nyema nyema we nyina na se de we na ma loto number ebi ni ho ewe moti bia no ma papa Ghana ka ho be kire si yetimi fa pipa e ko ne asamoto de aguso ade che biem na ma ne guso ma kire pipa na mo samoto guso no what the candle praying pipa and what the candle actually so into wo de moto ne guso ade nche na baby wo de candle no kire no moto na fefa ho yi number no esuma se ma no no o pa se sia pe candle ne enye bi na me kire wo mo de candle na kire pipa no so already enti moto na de guso na ade nche na fefa candle na nam yi number no wo se moto ade ne moto na de ne de moto on say moto no konfuo bia ana se busum bia ne se de oye ne moto so ba ye nduro na abepe no wahye na hye ye se bidie no ayam so wi abe muhumu te se pada ba no na ne etuntum eno ne moto no na se obia ne kon fa so ye ne moto ye ni moto ba ko dabi ahaban bi wo ho e kasa ye wo ahaban de ye sa anyema no enu tram che se busum bia ne moto so esunu bia ne se de wo ye ne moto konfuo bia ne se kwan ofa so hye ne moto na me pese mi hu se ye wa haban bi a etimi kasa ema wote se haban ye kasa ansa na haban be kasa abete na wani waso yaso wani aso waso ende wo bete e wa haban bi wo kora akote a se sika nkuta wa mo amfa angu ade wo de be ye bi enya adwuma
Ekwan bia ne kwan ahaban anase duabena bia wo kwan fa so ne ate. So ye onwura bi wo okora wo kote ni kwa za wo home. E wo se otu ahome ansa na wate. Tisa wa ntu ahome na wote wa jo kra firi nsam. Wote ya wate wo nkwam. So akwa se dua bi ye fra na ahomachem. Wo kotwa na otwa na wiase osunsum toso na otwa wo twa ho wakun. Utwa emu nsuo de moja pepepe emu nsuo pie ba te se moja. Ye twa na anopa ne anwumere ye gu nsam epai kosu ama ne hu se waje wo nsam atum ekwan da wo se twa. Untimi nkotwa. Dabi utwa na osunsum toso utwa ya obewu wakun. Enti obi te se me amete betimi asori asem akogye bosom. Untimi. Anya so ye mfiti preko penye bosom. Ye nze. So on se sada se bi wo so dada na akogye bia beka ho. Ana se ofiri wakuma mu na aso obekoma okwa edise ye de akokọ bosom ye obede a ye de akokọ bebusa wokra se wokra ne betimi no ansa ne ye de saa de na man ne se ofitia ne de bosom mo obi se fako ye nye ne saa bosom bu wo a eko obi fie koye ne ye saa bosom kro na obi kwaji kodi fie ma ekwahye na se na sa asofo ba ha mi kuta Ghana mi kuta asofo broaduanan broaduanan video kwa bonti amọ no abe onya sa sofo tratra bi keke akuku damfo ukura asofo bebro aduanan bi wo Germany bi wo Italy bi wo America London wo mo wasode ya asode menyi wachi ni ebi kura enka wa ye be ye ho adwuma mo o ma beje o ma ade ni nese no na o de aya asode no enti mo boa e ma mo timi hu yedin no ye ya no abodin a kire wo se o beje a eduro na ede be mu odwale no o dwale e be so wo ba bi nti se wo ya so na abo sa ba bia wo dwale so ye no ho be ye wo ya no wo se sunsum na ba ho ana e be mu oduro so wani no aso obeka nipa no asam ni na dito enti efa a ekoso wa asode binum ne ade me no wadi nkomoda wa hia me da udi sei ni nyina no dodo na se Ghana fo ye hu se Ghana fo ye nyame ni o man bia ni nyame on sa sofo no mo ya sore kora na o mo se Israel nyame nye wonkwa so Israel nyame na mo som no waso ndam ho no ye nyame ni so Antonia ma bo chorowa tegale Tanzania so kwa eno ne Ghana ye nyame ba ye yakofa obi o man foforo nyame ne ye som no eno ne ye ha o mebribe so atemase enso o mu na mo ye na haya ne mo na afiri enti utiwe se uhu ana wote se saa asofo ni binom ejina monten preachi ni ebo abosomachi a da bia wonim se anipa de ebi kura nyame ha na oba ya minim se wokọ ha ene wokọje bosoma se na ya na wosifa no meme de memfa na ibia on se enu nam de kaka che se de be ya wono no ya mumu begie adi se won de wo yetene ni bosome wo baje na se wokọ na o preachi dim abosom mpo a na wotwe menu bia wo de ba ha so obegie de obegie de mekan ya tuma akina wo de hyeda bra anya ametwa hwe sofo bi betwa ne kanama mienu anya wo de hyeda se de wo babisa keke wo baba beto no ha de mechero nti wo preachi di atem na wo de wo kotua nti me de me hona monye me bibia ebinum so se monso ka ho bi na mama wo mu buye ade na ya muntimi emfa ntudwa na ye hu se sa nkrofo ise ni si ade nti ya nya ne sa ebi esi sa da se ebia obi abiye bibi sa se bia nya o hakra na wate se bia watwa mpoa na wankoye asede bia bosom na bonato mebre mahu mebre ye de kura se sa sofu bi wagidin o wankran obeje no ye no ma ha wo ye yi busumi eche no abai nti basa na wo ne bosom ne ntam no abai na mamre no okọ ne baabi mmemme de se me nipa enya me masem eye wo ne bosom ne ntam asem abai na mamre no kode di no okọ ne baabi enti ni nyina mu no na ohwe sede ne sede mbisa wabere wana akom no bi ekoso enada eni ebinmu etwa nkrofo re ene saa niema na konfo a o fa nkrofo yere no ene ne kekeka ho na ye to ne de mawa ede na abeka se sa o mo no mo ye sa de na on se de meka ne se akom na ye kom no on se abere aka asem bi se na akom na da ne tete akuru mu
mekwa komase a mehwe bia na emesere so ede obia ma no so a mekom donko mekom mosi no de akotere kurasi twazan so onse ade na wo ye no se wanya eso no me na ekina obenya oba betimanya anu ntiram dika aka cho se nye obia na ebu ne gini sika ti ubu aha obaye adwuma oba yenye usika onyema na abetoto ne nyema abaye no se ye ya na do asedaba so busumu obi wa wakwantum wa brochire ofra osanana me pese ode me hya busumu ne nsa we ne ade ba wa mo wa brochire no hu ni na aban ne ade wa hya ne nsa ebere so a na ode onyema ba na ode abeda ase eno anu no nti se wunu mu se de wo ye na enye na obu nkrofo a eye wa wasama onim se de wo ye na enye na obu nkrofo ye wa wasama me beje ne ma mfa ase da ma asotwe bi wo ha na Ani de obet busumu we no ya de ma mfa ase da mre ne de obeba bedan wo ka obeba bedan wo ka okay eniedin obeba bedan wo ka serious just a oba ti be bia wo bia wa na ade ni ka obeba nten nana medase nso medase arafo we de moni so a ene mosomua oba apanyini one ne nana ene ne yaba wo mo na so na ye ne wo mo aba bebo nkomu yi ochia me anim asemka wose nana osomua midin ene abusu apani adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no nsane ye fa nyansapo aboa ntaka na mane ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the perfect ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya